if you are more than a conqueror, which means you have something that you don't know, which you can use to conquer the devil. Awunim ekuta unso wan so beba na wo de wonya manasa amanaka na wadanas enti ya soma wo akoba bi esum wo ukuta torch kanea na oda so tisum nu se won bo a na ho nya han wo so wadwene ye adwuma say torch na wo de ma no faso bi ambaso you have to use the torch. Amen. So David said, the Lord is my light and my salvation. Which means you have light, but you don't saw it. Amen. Amen. Who saw it? Mystery TV. In the name of Jesus. Abusia se aba na Christopher e dada brabo ma Christopher do na ehu se wo mo empenten kwa change de e di amane ani abenene ade e wa brabo mu na so tro no aka se uye Christo ni nkwa de ene na wo sinkunimdifo ye de Bible for kasa mo say you are more than a conqueror na so e Christopher sinkunimdifo ya e na ebre wo mo na e power a wo munya wo mo na wo mudwuma asem no musika asem aye basa ko ba ne say ya na ye bisa say asem a tro no e ka no e ye nkomhye na wo hye e ye bohye e na wo de ma anase e ye condition bi e na bata sa asem no ho ene ye ne Prophet Dr. Abednego e na abo empuni empui e ye time with the prophet e wo Dr. Abednego TV. So first time ni a mestre say obi me subscriber tell so de achema ya no wakai say wo de be on be ka ho sa no upload ni to on the first person ya wo sa ebidika ka me say wo bre no ka me ho ye nkodi fo ye ma na kwa ba na fe topic ene e dedwa no e ye time with the prophet ya ba me di ho enkomo topic no ene say you are more than a conqueror be den no bi esinkunindifo na so ba brabo mu a oguso a wo bre Yekon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chinchi a wonya anu aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo and the American for Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Intishisha Prophet Dr. Abednego echiri kwanwo in Sanwama to echiri Oreku Liberty House. And that's a Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. In short of 4 Kai se wo twi bibi wo so na semba na bibi krem. Yena yo osoro asase radio so to for Japan da wase nkokru boafo wa Yesu Kristo ni enya sese ne koye mpabo na ye breki kakra na ye wi aye ba ne wo se ye mebisa wo mechekere nsem bi mu se na Yesu se o hwehwa obehu obomu a obebu obisa obema enti ye fi prayer camp ni aba studio ha ye chekere enyama bi mu. Amen. Amen. Now what's the mwasem ni semboko? Yo, daddy, yasem so de eyetia wa 40 days ya ekoso imu. Ena daddy, uka sembi ewo 40 days no imu na uka ye no na me share around me share dominate ho na nimu ase na wo manimu kusa. Ne uka ye ne se osinkunimdifo. You are more than a conqueror. Na ne ma me ba ko ka ye ne se yesinkunimdifo ne guso aye brese. Enti odifo emame ka se ne yesade asase me yeni ho komo na mimbisa se ye ka kire Kristo di bi se osinkunimdifo nanso guso bre osinkunimdifo nanso eba na opa wonyae enti you are more than a conqueror no se ye kasa ase ne se Our Father, ye to suffer the Jacob which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Amen. Amen. It is written here more than the conqueror. Hallelujah. Jesus has conquered the world. Okay. Little children, ye have overcome the wicked. Ye have overcome. What do you almost so? What do you almost so? Okay. Now, so, old associates. Ebre. Mpanyimfo ne nkwakura. Mwadi obonsam so. You are more than a conqueror.
na den na onipa bere saa nsɛm yi a ɛyɛ nkɔmhyɛ ɛno ne nkɔmhyɛ. Okay. These are all what Prophecies. prophecies Okay. a etwa sɛ ɛba a aba a ɛyɛ adwuma. Okay. But due to ignorance of the wiles of the devil, Mm. what I say, man has not renewed his mind yet. Holy Ghost take control. Osi sɛ wofa n'asɛm, Mm. sɛ wonantew n'asɛm a, Mm. Awurade, sɛ ɔbra ne mu ayɛ den, Mm. na w'ani da so asa, Ah. ɔbɛyɛ o. Onyame bɛyɛ hallelujah o. Onyame bɛyɛ ama n'asi wo yie. Monim, ɔmmɛka sɛ prophet Abednego, wɔn ti aseɛ, ɔyɛ ɔbɛɛfoɔ. Ade nti na ɔne nsamanfoɔ kasa. Ɔne abosom kasa, abɛɛfoɔ ne tumi ahorow. Na ɛnyɛ aye ɔbosom mmom na ɛbɛka asɛm kyerɛ na mmom ɛnyɛ onyame na ɛbɛka kyerɛ na ɔbosom na ɛka. Amen. Amen. Wɔhu onyame da. David. Wakɔhyia ne da. Wokura onyame kasa a wote. Mm. Ɔkasa nso da bia. Mm. Ɔyɛ adeɛ da bia. Mm. Amen. Amen. Na wonnim a na wode te wɔ te sɛ dade ɔsonsom. Amen. Amen. Mmere bi nsɛm bi si metae kɔ wansɛ hɔ a ne makɔ me maame hɔ. Okay. Abere a ɔte ase. Ɔka asɛm no a ɔka no kasakoa kasa bɛmu. Me nso mahu nneɛma bebree. Me abofra tɔn mete nsɛm bebree. Ɛna ɛbae sɛ ɛnkyɛ ɔbɛkɔ. Mm. Nso ɔbɛkɔ sɛ ɔsɛ time aso ɛnkyɛ ɔbɛkɔ. Tio Iti. ɛno wɔ meda hɔ ɛna ɔbɛka kyerɛ me. Okay. Say enche abrewa beko. Ankyɛ aberewa bɛkɔ. Na menkɔ penti fie hɔ. Ɛnti ade kye na mbisɛ Awurade sɛ saa na mahu na me maame sɛ menkɔ penti fie hɔ na ɔbɛkɔ. Ɔsɛ menkɔ menyɛ. Menkɔ menyɛ. Na mpanyinfo no bisa sɛ ade na mpanyinfo hɔ na wabofra. Na aberewa wɔ asɛm bi a ade na ɔnka nkyerɛ mpanyinfo. Na ɔbɛka kyerɛ wabofra. Ɛnti no mebɔ mpanyinfo no bi amanneɛ. Abusuapani nso mekɔ hɔ ɛyɛ me maame ne brother wɔfa. Ɛna so sɛ mmɔfra wɔ hɔ mpanyinfo wɔ hɔ na wɔyɛ dɛ wosi hene. Amen. Amen. Ɛnti menkɔ na menkɔɛ na nso maabɔ me brother na amanneɛ. Na mebɔ me brother panyin amanneɛ no. Ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ nkɔyɛ saa nkwasi asɛm no. Mm. Oko penti fie ho no. Ɛnti na mede ahyɛ me tirim. Mede ato hɔ. Ankyɛ na oluman nso meda hɔ na ɔbɛbɔ amanneɛ sɛ medeɛ me nuanom ɛnyɛ hwee. Biribi a metumi bɔ. W'ani tu ɛsɛ gyeni na wode wo nsa kɔ wura mu. Sɛ abusua kɔntɔnkye deɛ Onye. menbɔ wo. Agya ɔsɛ dabi menyɛ. Nti metra ase atwɛn. Afei wɔ hɔ a oledi mebɛsa kɔ mebɛkɔ ɛnkyɛ mɛkɔ. Nti anadwo no meda hɔ a na obi ba bɛpia me wɔ mpa ne so. Wotie? Iti na de. Na sɛ wobɛpia me wobɛda ha na aba bɛda ana. Nti sɛ sɔre a. Nti m'ani so tee no na mehwehwɛ sɛ obi da Mpa ne so. mpa ne so ana. Mm. Na menkɔ a. Ɛnti ankyɛ anɔfa tututu by 6, 7, 8. Kren. Oledi. Hɔ na mesoro m so wabɛbɔ mamanneɛ. Wabɛka kyerɛ me nti mehu sɛ nnipa n'anim ayɛ nyaa. Mm. Me a menni hɔ. Ɔnte me nkyɛn. Ɔmbɛn me. Meyɛ dɛ hu sɛ wabɛbɔ mamanneɛ na ɔkɔ. Anso ɔno ɔngye wei na ɔnkɔ. Ɔnkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ maate. Ɔmbɛba hɔ. First day, second day, bɛyɛ 1 week time mankɔ. Mm. Ɛnti wɔkɔsiesie ne de ne kɔɔ hefa o. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ akyi no na ɔsan bae sɛ so ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ. Ɛsɛ ɔkɔ. Nti no menkɔhwɛ na menkɔyɛ yie. Pɛntiri mpo ma mpɛnti na menkɔyɛ yie. Afei ne following week ɛna meti so wɔyɛ meti. Mankasa mabrabɔ mu ansɛm na meka. Nea mahu nea mate na medi adanseɛ. Sɛ biribi wɔ hɔ. Asɛm a obisae. Amen. Amen. Onim nea aberewa ka kyerɛ me.
David. Abro say me de me nkoye ye na me nsuru wo. No say eh waye otumi dane abro no mafita o dane abro no mafita. Wotie It's here, Daddy. den ne be si Yesu so abro no mafita otumi dane. They can able to turn into an angel of light na oledi srewe. Also sisa de ne wo nyina nto no kra na so na wontumi ya behwe. Wontumi ya behwe. Na me nkoye ye. Enti no echi no na me ko bon performance ne. Asana me de to ososo janyam nyankopon nim no so ayampa. Na oledi aka no. Na eche so oledi akobo onyankopon amanye se omma me kwan na me nkoye ye. Okay. This anka me nko. Ni omo kan samanfo no nyina kan se nye so awurade ma kwan anka me nko. Enti no na me nsuru wo. Na wokuta nyina. Menu menim ni amekuta nti. Na nka last one na oda na owo ba be ka me no. Na obehwe se me da so kuta. Ade na wodi ama me na. Enti se nye se awurade na ka me ho na ade no so gba pew. No na mabo. The nyame na boy awurade. And also yes. Ade no wo. Enti anko be try last one. To ba na nka se nye se ma to me na mo waketu akese na achene a anko woni ka pa no. Oh, amen. Amen. O waka obi 3 days na ahụ obewie eyi oketro efiri na. Enti obekire me niame wo. Ene niame kuta. Ena nia wo no. O chese me medi wo mo so de dawo. Enso na ehu osuro enti me mpese me de mekokura. Anso no be cheche me kwan ya me kwa me ye de me mfa so na me ye. Ampanso na me to agenda no say oledi se kwa onu no amakwan enti no obeboa na me hwe anse na awurade ankasa ama ne nsaso kakran ye ko toto ni ama me ma obi no mfa ye mankasa nso me ye ene fe de meko gina ni anse na meko ni mako gina na me ne nso busu me suro nso nanso And every so na make yo na me ni mo ni amewo enti say what you say you are more than a conqueror you don't know enti nkrofo Christopher brother so na they don't know what they have. Who are they? What can they do? Amen. Amen. Enti osamane na be kire bi mu. Also da kupon ka so kire mu. Ko fa ha men yese wawie. Nchiremu bi ani ho. Nchiremu bi ani ho. Enti na Christopher brother. Amen. Amen. Daddy, wanya odie yama ya kyerɛkyerɛ mu akyerɛw ama wanya ntease nti wotu anamɔ no wɔ ho. Very good. Na obi nso a wɔno deɛ wonya nkyerɛmu no na wonya nteaseɛ no yɛbɛtumi aka sɛ ehu a na wokan sɛ ehu ɛna ɛyɛ saa deɛ a ɛprevent a Kristofoɔ anaa ɛyɛ nteaseɛ no a wɔn nyaayɛ no enti na wɔn hu sɛ they are more than conquerors na so still wɔn so a wɔn bere. Awurade Nyankopɔn yɛ da wase. Wokra on say Yesu ka se mene wiase han kanea ye nso mfa nso pon ase ye disi so kanea kra dade eye biribi e wase kire kanea no keke no eye biribi e wase kire anti man with that also for lack of knowledge my people are destroyed. Okay. One ye ni nimdie ye ni enusade ho ye nti biribi ase we don't have the spirit of understanding. Enti no ukura unim de kodi a wo ukuta ansa na ansamanfo na be kyem se mekuta we na me yusu we na me ye ne se a obi okuta ba bia obi obegwan. I can conquer everything. Umbajo what you say ade na mekuta me wo no ba fo kro mo besu ampa so be du ho eye na se we tundro we twam no aye se ohwa no sama be ka kyem se we nitini so we papa yo to oyo befo
ɔsɔfo yɛ ɔkasa yi akyekyere yɛ amanta no kyɛ ɔsɔfo ɔba ɔka kyerɛ ɔsɔfo no kwasea wɔn mu no sɛ ɛyɛ n'ase bi to nyina na mi communicate mi na ɔsama nkasa Difo a wo maame ato fam a wokɔyɛ yie no wo ne Samuel kasa wɔ yie na yɛ kɔ nyina na ɔte adaka ne so saa kɔ nti mi hyɛ da yɛn nyinaa yɛ kɔ esi hɔ mi kɔ gyina esi hɔ bi ansa na wɔsie no Odifo ɛba ne se a ɛyɛ a na me koraa no mayɛ confused ama atiefoɔ so gye sɛ wɔn nso ayɛ confused na esi dɛn na asɔfoɔ de wobi afiri mu na wokɔ akɔyɛ yie wo maame na afiri mu akɔyɛ yie eyo na ɛnyɛ nyame honhom ɛna ɛne wo communicate kyerɛw ne ɛkɔ so wɔ hɔ na emom nipa na wawu na Samuel deɛ yɛsi dompe bi ani mu Samuel ni tumi no ɔno mu na ɛkyerɛ wo nneɛma ɛkɔ so ase asɔre dɛm ne ɛkɔ ana esie ne ɛkɔ okay mu kɔ asie na yɛkɔyɛ yie ana yɛkɔto dwom mu kɔ yɛ yie nti ɛyɛ obi na ewu ana obi nwu yɛ obi na ewu nti ɛhɔ ɛyɛ nyamesɛm sɛ woyɛ sɔfo meyɛ sɔfoɔ Baabi a wodi sɔfoɔ. asɔre dɛm yɛ sɛ obi nso na ama me kwan sɛ menkɔ okay nti na wama me kwan sɛ menkɔ na ɔka me ho ana ɔnka me ɔka ho ohu ana ohu ho ɔte ana ɔnte ɔte nti me na me ne nsamanfo nkasa na ɔte ana wante nti ɛna ne ɔma wo kwan sɛ kɔ no wobɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno ana ma wo kwan sɛ Samuel ne wɔn kasa na nti ɔsama nkasa ɔno obehu ana ohu okay hwan na ɛbɔ ɔsaman hwan na ɛbɔ onipa no okay hwan na ɛsɛ menkɔ gyina mu na menyɛ yie mm. hwan na ɔsɛ mensuro mendwen sika wo nea medi no ɔno ankasa de bɛba Mm. onyame sɛ ɔbɛma wo sika wɔyɛ dɛn de sika ba okay ɔno na ɔka nkurɔfoɔ boa prophet woboa me a ne waboa wo okay nti obiara a ɔboa yie ne bia onyame ahyira wo obi a ne sika bɛkam ɔbɛsa dɔboro na ma we are talking about the wonderful God mm. and his name shall be called wonderful Mm. the mighty God the everlasting Father the Prince of Peace the Counselor and I'm on it. okay Isaiah 9:6 and they that know their God shall do exploit and the man of some man adaka ni so a ogu so nyina nti ne o ka me ohu ya no we ɔkɔyɛ na ne odifo ne wɔka wo ho no onim bibia de a ɛdeɛ na Samuel ne betumi akyerɛ wo a ne ɔka wo ho no ntumi nkyerɛ wo enti ɔno mu akwan sɛ Samuel ne na akyerɛ wo na what's a near Kaiser don't former Kaiser okay amen amen ne ewiase so de on former Nyankopɔn ne Nyankopɔn de on former fama Nyankopɔn Nyankopɔn amen amen onyame oyɛ nipa dabi enti ɛwɔ ne onipa nim ɛna ɛwɔ ne onyame nim ana okay ɛwɔ ne onyame yɛ ana ɛwɔ ɛyɛ onipa yɛ ana okay wɔn so onyame ne onipa awoda dabi ɛnyɛ onipa ne onipa na ɛwɔ enti onipa bɛhu ne onipa yɛ ana onipa ehu ne onipa yɛ amen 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 enti onyame ɔyɛ honhom mm. nti obɛhu honhom nti yɛwɔ the things of heaven and yɛwɔ the things of the world Mm. amen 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 nti obi a ɔyɛ bɛfo kuta honhom no obɛhu bɛyɛ honhom ne obi wɔ bi obɛhu ano obi nti ɔbɛka kyerɛ me ano nka kyerɛ bɛka nti ɔsoro so bɛka nea ɛwɔ soro ano nka kyerɛ nti metie mehu odifo ne woyɛ busy paa all angles ne nyinaa ahyɛ wo nsa yes nti ɔno na ɔkyerɛ me sɛ wo nua wɔ okuta bɛyɛ okuta na ɛsɛ but onyame de ɔbɛka sɛ hwɛ wo ho so yɛ wo nua no difference wɔ ma na difference okay difference wɔ mu nyame bɛbɔ wo kɔkɔ wɔ ho ba wei ni bɛkyerɛ mu akyerɛ wo correct nti ɔkyerɛ wɔ fam deɛ okay nti ɛwɔ soro deɛ nea ɛwɔ fam deɛ nti obi a okuta fam no na ɔbɛtumi akyerɛ wɔ fam nneɛma okay na onyame na ɛbɔ soro ne fam mm. ana yesu kasa baabi mu na ɔnka nokware direct pempen nkyerɛ nipa because ofi soro Mm. te soro nneɛma na ɔbɛka te fam nneɛma na ɔbɛka ne dade kuku abɛmu mu amen amen and if you are more than a conqueror which means you have something that you don't know which you can use to conquer the devil mm. a wonim ekuta wo nso wanhwɛ ɔbɛba na wode wo nneɛma no asa ama n'aka ho na wada no ase na ɔde wayɛ ne kɛhyerɛ na ɔde wayɛ ne bɔɔla na ɔtiatia wo so and just say do not give what is holy to the swine and Matthew 7:7 do not give what is holy to the swine do not give what is sacred to the dogs yesu owie no ɔkyerɛ mu
Debbie. And you know, helpful no from say dogs. Okay. Dogs say that. Dog And yeah. Cramine. And a swine that. Reku. Those a moon find the papa and mother In Cramine. and cramine. I dare consume from my preco. Mm. Inti asene saying in any preco, in any cramine. Okay. Yes. That is a different. Na one more engine in there in Cramine in Precuyana. Auntie, you will and crama one in cramine. Yes, and Cramine. And to whom nipper be on a bone so nipper battle or cramine. I say, watch any panisu, name when you're back can a woo. Then back, what will be back again? Maybe I won't interest. Okay. Amen. Amen. And they say, only upon the mono your cramine, then they tell them. Cramine home. Cramine home until then obey Or Bepo. or cramampo or cramansu. Woman, if any day we are no cofiego. What fiego. 3-4 days, 1 week time, no, that's what a frozen idea. Wow, preco su. Woman at the papa the cruncrony we are. Or she has na don't to know as I there. A cha, the only people who my name Jano. And one. Well, now be and son in me. Opa guare no fa chain gold in your day, system bone powder, and your tare gown for or she has how be no onusa story. Doctorin mun neni a horn and energy. I dare your poto no ede. Ope. I dare your time. And the only people who may have preco swine. And though they are there, Papa gold the ornament dressing in shoe. Obey the ordinary when move. Onim de kude into obako she ateche no adontori no say shraw ina na aboka ina na abo abregu One or brave. owi a wasa ba ho sensa ngware na sese na bon powder na man komande komande one man bia na man Woman o de koto hifa or the cotot at Chinim. ndi obunu papa na obu na bofia ndi wonti se wo bi na gusu ya ebesa na nsa Ebessa. de hwan na ebregu One or de mfaso be na onya Okay. to se mfa man koso besa ba betawo nya ode ma no betu egu obesa na tietia so na wasa ba se sam fa foforo ma na wo ahe na wo guo amen Amen. And say the D4 No. say no. Obi waka say ade no bu ho aya na ekura ne deda. But onimu mpo sa de kode no wo. enu ne me No de ade nkunimu no. sa pepepe Eti wo de wunya saman bi ma ne kire mu kire wo. Obi a wo tie wo wonya obi ode nkire mu ne be ma no. Sa nipa no obey den wo ho say me am say nkunim difu nkunim de ne kita me deda. Na me den na manifest ma wo say me say nkunim difu. so when Jesus prophesied that you are more than a conqueror, which means you have already conquered the world, Na ni afia den ne bre bebrebe. because for lack of knowledge my people are destroyed and to be so many chira hwe ayo say easy woni bra me bre asana menya adomo no wo ka adomo a this is adomo no and we so hunya okuta hunya ye dia ma ho and okuta ye dia ma ho dia ye nso kanya mfa nse opon ase this is so and to throw no put about say that road I stop they comfort me about the puma no ho no krama me be ka abo bi be for hawaii na amen Amen. me ko abusia mi mu na me e coastal afa de abusia na egusi adansa na enkofu say wo be ba na say mo be ba say me say ni kan so anajo me hwa me kotoku am ni sika she no wodie Neti. okrama me yi sika pe me tana na odani abrechi tuntum me tani sa mako hwe no me am fie me tan feel sa wa ko so hum oni bia ye din wo ho wo be de wo se okra wo ton ade obi be fiska na hina ne be fai okrama ne be yi ye tana no dani abrechi ye tana abrechi ko ru ade mu me ko ru ade mu na ye obi a minimu ne pe am sa ade ka fa ma de ma asa no dani nipa na me hu so yo nipa nti be hu ana me hu ye Wa nti se makoje ana me je kwaje. nti na se sa ade na ma me du ko hu ese me bo hu ba na me bo hu ba ese me so mu ya na me so mu amen Amen. Odifo mpempi no so ya na ebi mu ka say yo ebibifo ade ba ko a edi yenya ne titiru ne akristofo no eye esom ne ya adwene. Eti esom no apollute nipa no adwene to the extent say wo hu ne say ono ankasa ntimi nye bibi amfa mma ne ho
agye sɛ ɔde ne haw kɔda asɔfoɔ agye sɛ ɔde n'amanneɛ kɔda asɔfoɔ nanso sɛnea woka yi sɛ yɛyɛ more than conquerors enti na megyina so abisa sɛ aso onipa adwene etumi ɛblɔke no ɛfiri ne nkonimdie ho anaa wɔ nipa tumi saike ɔno anadwene ka sɛ baabi a metii deɛ daabi ɛnyɛ sei na wɔsɛ yɛ nti me ankasa mesɔre waka na mabɔ me ho so ama nneɛma bi atumi asesa ma no ama ne nkonimdie no a wɔyɛ no ne nsa atumi aka ana wankasa ntumi nyɛ hwee okay wate aseɛ wankasa ntumi nyɛ hwee nti sɛ wankasa ntumi nyɛ hwee a na wohia obi amen and until no fresh for the 12 no say when he has come to the 12 disciples he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness all manner of this until doctor cannot be a footballer amen until now you are so called doctor because doctor no na jumani na ho de the nyansa or the man so nye doctor on sayare also be a footballer can a footballer heal somebody amen there's so confusion and confusion. And it's also to now uncover be a henase. Ubebre na umbre. To be a one idea no be a one idea. To be the talent and the establishment. Okay. Amen. Amen. So if you are more than a conqueror, you have to seek who you are and where to consult. Amen. Amen. So that you can do exceedingly more than what the Lord taught and that you taught. And you know, maybe say, maybe share, maybe hui. Let me say, na abefo cry and kitten over this. Okay. Oh, dear. Say, na work as the abe 2 million and bay in a kitwan. Amen. Amen. Bay naked to annoy a team, papa. Say, bay a kitwa, annoy a team, say she. And you answer a bit like I say, bay a kitwan. Now, who to make control bay? Who to make control? Now, bay no so. Won't push through. Okay. Amen. Amen. I only who could answer over 1 year, dear grammar. Obi a only could be over the trial. O can acquire on my trial. O ya the papa on my trial. Whom be to me by why not catch no say yes, sir. O Bobby, Sandy Pan spread the air had Nipan baby south say. Why never one Nipan because Nipani and the slave. Now qua are all you soon did. One number one. Amen. Amen. Mo was a moon nimu yas. Tesuru yas nesu. Amen. Amen. Odifo yasemi yehuno Romans 8:37 na yoka say we are more than conquerors. Ye no na make that so bisa say. Eye Bible no na ya misinterpret no ana say oh ye kan ye de ahye ye ho ye hu Christ na be ya Kristo ni kra be wo say osinkunidifo nte ne onkoso empem ko danim say ne ti bia no ebe ye eye misinterpretation ana say Holy Ghost, Jesus Christ. When the apostles speaking, apostles do the acts of the Holy Spirit. Okay. What you say? And in Romans 8:37 say you are more than a conqueror. 1 is a mystery. 2 is a prophecy. 3 is a strength. 4 is power. Okay. 5 is a visionary. They say a brand team is order who also die by 3-4 days. The Naya also that's all working, and also if you are not with the army and no work on 3-4 days. So to 9 and once happen. Also, I saw, I conquer at the 40 days. I go see. Since you believe, have you received the Holy Ghost? Paul, by the Spirit of the Lord, asked the Corinthians. You are more than a conqueror. More you should a conqueror. 1, pastor, no, or suffer by wine suffer, wine a friend, wine is one. Was the pastor able to interpret you are more than a conqueror? What you say? Okay. Or suffer wine a friend, whom may do you? You are more than a conqueror. Okay. Amen. Amen. Maybe I'm quite sorry. Oh dear, because make sure class suffer no break class and me. Nti na won kwa sorry. Me quite also for wo na obedi cry sometimes we dey cry obey for. O man na na e baso sai. Wo hu nto me e dem ba ho be bisa baby. Ti me nkwa sorry. Ti baby a be chi no me chi sunsumfo. E na sunsum so ebi wo me fie. Me ma me kuta bi. Entis nya me ma me ka meje de na me nje di. Obeje di. Amen. Amen. Then ti no ka kire me wo hu onim.
Yakoye ye ni because osofo onye sofo papa osofo banza wakoje eto. Ndo no kwa so na ohwe osofo ne yam te se o pete bi no si o. Ombu osofo. Obi okuta be bi ombu osofo bia. Obi okuta tumi bia ombu osofo. Okay. Because the osofo no kan. I say Bible school we did amen. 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 Ena oye den okay you are more than conqueror. Acts of Apostle Romans chapter 8 8 verse verse 33 verse 37. 37. Yeah, kindness. Me are kind sir, you are more than a conqueror. Onyame say aye owie asa. On how to become a conqueror. You have to become. You are more than a conqueror, which means you are a conqueror. But have you become a conqueror? No. Do you know how to do to become a conqueror? And who have you conquered before? What try? Why a conqueror and what tribe will be? Amen. Amen. Ye kutadua sunsun yetumi de bobo tieti ye de bobo sumuti ma proof manifest. Amen. Amen. You are more than conqueror. Nye jom tu enye hymns. Asori ye enye hymns. Also money jamun two hymns. Enije na ode tu. Nya sorry. Ente the woman was work ya sorry. Once what that microphone. Yes, one may sorry. Olden days, you know, Mose Breso, and as a call Mose catch a father, no man quan, one messing costume, one koya sorry. Yes, by no say Juma may be ye monkoye. Yes, obey a sorry and obey Juma. A Juma bay. Obey say obon somewhere Juma. Okay. So, oh, for young people, you are what for Juma, and your partners obey say obon someone Juma. So, you are more than conqueror unless you come to his minister. This is his minister of Christ, Prophet Dr. Benigo. You think I get it easy, free? I mean, from free one. That is not yet ready to be beside which was say, Sir, Ubia na ebetimi a conquer bibi. And I just say, I can default to someone would be a dominant pen and would me conquer bibi. say, who name the what amount? Also, say talent, you know, maybe one, or maybe two, or maybe three, copy 10. No, be who are the needy edge. Obo also two feminine or the crochet, black one. Obo also the 10 or the edge. And I knew rabbi also more edge. Now, so for baby, Wakatan years or no name or the crochet firm. Until when Obesa Jeff and someone different. And the baby so onim say a talent and then yet talent. Amen. Amen. Because you would to a busham. Until a beer old talent in a busha trasu. And the busha de now use. The bushane mount yet out or SSO yet. Okay. And you cannot conquer. There's so because I have bankrupt because I are just say or you don't naked. What ye? Me master now or your bed for now or tell me how buying. O to be in the Hunya, Coaching Shiano. Ebiana Jagoda, no Namushano, no preference you, whoso ye Unaminipa Bishop. Now Okoman show Ogwai that in Kusia. Okote Habaya, or in Kusiako, Okote about the Quaisico. So who are you conquer? Okay. You cannot conquer anybody. I said, and yet a mamma crying, so I see when my mamma wants a mamma, and your mamma crying. You are not a conqueror, you are still degradation. We are slave. Me say one more many woman amono. Okote Habaya or Trema Habaya. No, one mamma or answer or Habaya. Okay. Amen. Amen. And 2 years, I need Nana, who said 2 minutes. Who shall have who shall burden us? You are not a conqueror. But Jesus is a conqueror. Okay. Amen. Amen. Yes, or my bribe and son, oh, yeah, dear. So God never take bribes. Amen. Amen. And you are more than conqueror. Who crown take conqueror? And so you don't know what is conqueror. I'll say, hallelujah. Jesus has conquered the world. And even death is swallowed. Who will cry 1 minute. Na nipa he never so who cry 1 minute. Na nipa he we call the shadow of death. Owo sunsumabo. Ansa na yewo owu ankasa. A okasa ohun ade onante. Yetumi invoke conjure no waba. Okọ efa be kokum asemesi. Den tin akọ kokum no. O asemesi na abo me pa se obo betu kwanti minkum no onya okọ kan memfa mbofem. Amen. Amen. Wotie Iti. ni aka chese jai. Chese ontumi ye. Ni ebetuma ye no baka se ni mamuja ni. Yen so sanse ye wo muja ni nti no. Yen de no mpe.
to nim na ma akokɔ muda next year obema na akokɔ muda me nkyerɛ wade baako every year ye nkrofo bebre wa every year say year no bɛkɔ ania fi September October November December obenya problem court case asemi besi wo tua ne ka just wa scanner ana wakɔ prison aba wakɔ cells wakɔ say this every year be asem si moti ase ase no nti obi owo say be omra Awurade bɛkyerɛ no there's nothing free I'm going to give to you Odifo de ne kra ne kura no so hwehwɛ obo hu mo ebebi o nti no very except a man be born again he cannot see the kingdom of God one ewo ho and say you are more than a conqueror Ompo ose musu fifem oha mfimfuto ye wo nipa tu mu se jampenturu mini wan ka behwe Awurade chekwa Awurade a oya nwade oma nsu to ai ni hwebia una wa transman emfofa dan no kwai te se ye nyina ye ko ware ya nkohwe otie ababa bi ha ye nware no obeme bi ha ye nware no ne ma me fie ware no bosum ni sister no wo ware no sa nipa no oye nipa tituru ne san se busu ware ni nti wa ye ojebefo otie ontume nwo wo a obewo ni se abaiwa na okoko abaiwa no ye yina wodia oware no wo ba ko mienu a onye kuru dese wote wo mutem obema ne so oni nyansa bia ye yina adwene na anokro bebie se ababa mepe okra na ya se wonse mema bebre wo ntume nware wo wanu mebie se mepe onu aye problem nkrofo bebre aba no sa pop phone no onwanyi aye wo mu scan so no difo eno no yesunsu mu ha yes spirit sa nyesa ono ana no ewu a wontime kasa keke sa yesunsu obi we fie ebuso enum enye oba ma ni mamye echi be ni papa echi eno wakana no atu because o twensa nka wo scan o de bebre busuafo okay enti sunsun ye so wo tekyerema ene ebutu ti mbema bi suro ba ha so bebie na no se mepa obuwa sa nkrofo so etume bia wo ebia wo nyeska offer ha se obenyeska ba onyeska so ntume fa ware ware nwo enhwo ba o ka hwe chen so ntie dese wakopem na fede nani aba na wo so a o kire no hwe emfa enti mostly one mama so na support wo enti wo pro mama asem stay hwe de bia no wo dwen wo mama isa obedwen ne yere ne ma odwene mama ya kana no na tuntu wonya yere di bi no adwene no de bia sika so benya bibia na odabra ne mama ya ne mama kan oti ontie ne papa wo ho mema bebre aye chirifo what one mama mommy's boy enti mama no so asisen akrokoro sa ma wa pampa no wo de bi fi ejoje e bai mama ade na wo da ho na oba de ne na beto so wo ye kwase ankasa oh ne papa free mu no aka ono nko a enti no ono ne homeboy wo ye kwase a wo so ntumi nkopa yire eno tifi ho na onu edua ma ni wia odidi a no waje wasi ho na wakofa no wakokoro chance se onne wakọ atonko ye kwa atonko oguso ne efiso abetomo utupu nefe 1 3 times no owo premier bi epie adani ni ti wo toilet ni mu speed bi a obekọ next time ye kwa akobola ndi ye ne ma na ekobola ndi o ne oba akobola eso so ne tohwe umiamia ni nufu na hwe utie uko boy school a o ne ma di agro a bo bwa mpa nyina ntu nim se na yin rapo ma ye ne ma kasa kone oba no etie ya brebi makobola menni atonko na tomo watame hallelujah na mo wen wo papa won konsuo woni mo hwe wan tre kura adokro oni mu do o ma na kokko ofie so nku a ni mi so no kuda se kai no ye ze kwasea hu na ni so e ma no na asem flan denti so fina wura won ma me no di trenya kwada no ta fra me nyinu ni wu onko nsuda onko bola da oba ni pipe wo bue ni eba okodware obue na eba omre onso ja na wisi ya senani ni watoto brodi nti wisi ni ko ni na ma wadwene bue wisi nko na ni waso jaba
Eh? What you say? Chabra boy na se wo sua. O fia ko be se nsuo wo ekpampama. Na wasan aso ade Wasa so ade aba. Obobu nsuo ho mfa so. Na ko nsuo no ba ko ahemachi bi, ye ko nsuo 3 o'clock. Efe de profo di mirika wo say nsuo na bo, ma me na bo ne nemba na olma. Sorry, ka ho no start fa ne ba bo na de no start kanche no commander ko du nsuo mpe na nsuo no gwan. Na so mon ko san nsuo. Na ye ko. Ahemachi 3-4 o'clock o se ko efum. Na efum no nso ho nyina esu o se di kan ko na oba. Say ye yakukuduru ye ko efunu to be ko efunu kra na wimu ntete te wo ko pe bia da kaka na wimu atete ne waba usua we no ade asane popon usu nyama de akọ efunu mu na wo de aduane menkani banchi brode asa nanti abafia you learn say mo nya santete ne na ene de ze fi bi Gen Z enti de bia na me kuma nyina sai cause mo fra na hu nyansa bia Salanta ahwede ahwede na wo tititiw ukodo ansa na wadidi amen amen o pabwa wo kose pabwa wo ye kose ankasa wo papa se pabwa na bi ho no wahye ye she nika ama nika ne to na adane glass wo hwe wo nika ne to a wo tumi hwe obi wa body mo mo ya tare ne woto mamwo ha embraces embreko enti we o ka say you are more than conqueror crowd no hwe wani o ti ase wo no mra da no wo se wo be ye ko onko bebe nko hustle da de bi ne nko akotra bebe a hustle anse no bedi ko bet conquer na se gurajo bete conqueror nas the many people go cast as empire only li no one also for go one obi na ebu aso no dia sheni saso nko enti no so ko kan bi sa na said the woman wo ban so sa wo so nya yo na no abrante bi ba also for my ya me nya girl bi a onti payere ma me na me pa girl bi Eradi ho na me yedi so we enu ne kan na kan ni so shu wasia also for na payere ma wo ya bu gwa kasa o me ka so for na asem ye also for na payere ma what be that eh wa ko pe wa de so you are more than a conqueror. But they don't know because of ignorance of the wiles of the devil. Because Jacob prevailed against God. Jacob so Radibo so no say Radibo Israel me ma call. Apostle Yamisrano was a son in that Israel. Todo. And no be up the chief of so go quiet pray let the one wafa when ya enter be brebo dam you basabasano. Obua obetra holy man obekum afiri wato actually free. What I say, believe yes. Until once you don't know that you are more than conqueror, you don't know what you have. Until me a chilling for the one better me, or lady and a slow na, I'm a make who say, one, me wo yankopon. Two, me kuta baby. Until me ko baby, there are some use at the end. okay Until for the also so kasa, every day me here we me power here. Yeah, the other was an obo yes. Do by no kuta. na o de buy Until I get the so kaniano. Fancy and fancy ponas, first your opponents, and me or canana minica. Na ina nenso. wa na wo so Enti ya sumo akoba bi esumo. Ukuta touch kania. Now that's what is sumu. Se won bo a na ho nya han. Won so wadwene ye aduma. Say touch na wo de ma no. Faso bi ambaso. You have to use the touch. Amen. So David said, the Lord is my light and my salvation. Which means you have light, but you don't saw it. Amen. amen Who saw a vessel? o so beso ebusia for Yo, amen. Me faka ho. Aya bebre asofo bebre. And a prophet they also suffer behind. Na prophet they also suffer behind. Amen. amen Se me wona wode hunam uba na ne ukuta ne enye papa. Me hu ana me. obehu ye je se wo na wo kasa asofo ne ye wo hu no Ana meka. na wo ka Bebre se wo mo ya asofo. Enti ye kasa osofo enye a. Na ono so dim so oyo osofo nti. Ene ye ka no asem. Enso ade okuta ye mfa ye asori. Amen. amen Ye kwa ye ase osofo no gusu ye yie na fe asem o ka nyina ye Awurade ye ko hwe ne dem a wo boso mo.
Amen. Amen. Now you are a pabo, papa be all those who also for make so papa say every day with that. So obosum show them. Church father. No obosum send them. Now we won't now can. Council. Amen. Amen. Enti emenyesa me hawo aname yawo. One repent. I've told you. Maybe that was. Yo, abusia ene wudi for twa asem ni tia wo se sakra wadwe asem na wie nyina ene adwen sakra wudi for e di twa so e ma ye so for any ena da the Kingdom of God ministry no ano abusia 40 days plus no eno ena me kwaso a ebo ho the rule say e kwaso dendenden e wo otoase road ho ena e kwaso nti frɛ wudi for numbers no go screen ase wo frɛ wudi for nyesa wo fra kan ho ha watwe no frɛ na watwe se papa 40 days plus ye ne mo bedi ho kumu ya muyi asem a ne mu discuss ye wo mu mate ho asem me pese me de hu me ho hyem sai ena ne masite empo se wo ni Ghana ha na awa mono ne a wo betimi de ho ahyem 40 days ne kwa wie na wo so wadaze die no aba mesre se obeja wo comment e wo comment section ho e de ama me all the social media handles no e Prophet Dr. Abednego TV wo first time ni a mesre se obe mi subscriber to no say anu wa kai se o de be o ne be ka ho sa no upload ni to mu apɛ o ne first person ya wo sa ebidi kai akamedi e de dark gold e be se share. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Unyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo hede ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya anu aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory e ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade ayi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwama ado achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for kai se wo twiri bibi wo so na semba na